Nyom aduanan mienu. Sadia ofrotia prehwehwe nsuwa no. Sa mekra prehwehwe wo Onyankopon ne no. Onyankopon nkwanya nkopon ho kom de mekra. Da bɛn na mɛba mɛbɛfiri Nyankopon anim. Miniso ayɛ aduane awia ne anadwo. Sɛ wɔ sɛ meda sɛ Onyankopon wɔ he? Meka yeinom na mehwie mekra wɔ me mu. Sadia me ne asafokuo nante kɔ Onyankopon fie. Na me ne nkrɔfo a wɔnam juu hyefa no. De ayeyie ne aseda nnwom kɔɔye no. Mekra adan na waboto sɛ. Na usi me mu apini. Fa wani to Nyankopon so. Na meda so mayi no ayɛ. Sɛ ɔyɛ m'anim boafo ne me Nyankopon. Mekra aboto wɔ me mu. Enti mekai wo Jordan ne Hermon mepo asase so. Misa bepo so. Ebunu frɛ ebunu. Wunsu a ɛworo guo no jejeje no mu. Wasoro kyen ne waworo nyina abu afa me so. Adekyen bi Awurade beyi na doye adi. Na anadwo matono dwom mayi menkwa Nyankopon mpaye. Meka ma kyerɛ Onyankopon me botan no sɛ. Adenti na wowre afri me. Adenti na otamfo hya ɔhya me so nti memfa awreho me nanteɛ. Ahohora mahohiahiafo bɔ me no yɛ me sɛ me no mpere dwere. Sɛ daa wɔ se me sɛ Onyankopon wɔ he? Mekra adan na waboto sɛ. Na usi apini wɔ me mu. Fa wani to Nyankopon so. Na meda so mayi no ayɛ. Sɛ ɔyɛ m'anim boafo ne me Nyankopon.